Ɔbaapa, asɛm bɛn na ɛwɔ hɔ? Ɔkyɛ me ne Bra Thomas na ɛwɔ. Yɛfo aba ɔnkyɛke me. Ah. Abi gye di asɛm ni. Yɛn kɔ mɔmi hɔ koraa ɔmpɛ sɛ ɔbɛkɔ. Me a mehwehwɛ ne maame mu akyiri kwan a ɔne me anya akasakasa. Ti nyabotere, nyabotere, nyabotere Sarah, mɛmfa bufuo nkasa. Why? Oh. To bo ase. Wo ne wo ne Bra Thomas na ɛyɛ dɛn? Me ne ne na ɛwɔ hɔ. Ɔwɔ ne baabi na me nso mewɔ me. Wo mpena no no. Wohyia no adi sɛn? Ahyɛ kakra. Bɛyɛ bɛyɛ sɛn? Mentumi nka. Na ɔno ɔwɔ ba dada? Ɔwɔ yere? Ɔmfa me nkɔ fie, ɔmfa me nkɔ. Bɛ me nkwadaa deɛ waka kyerɛ me sɛ ɔwɔ nkwadaa sukuu. Na nso wɔ ba? Wowɔ ba sɛn? Mmienu. Yɛanwale wo. Wansuro. Amma ohu sɛ wahɛn mu no a emu ayɛ dɛdɛɛdɛ kɔɔ no, wobɛbobɔ ntomago de awura mu. Pɔsolomotu, wonim ade korɔ, ɛne Lydia. Hɛ, wonim Pɔsolomotu, ɛne Lydia. Hɛ, na mohyia mmarima no a, ne mo abiibii mu, ne mo abiibii mu. Yɛ na wɔn nso wɔn hia children. Anaa moyɛ fatal. Eti wo de mo hyia mmarima na fat fatal ground. Na mo nyenye mo wowo no. Wa wo mmienu Sarah, wa wo ni kun. Wo nwene wo ho. Wa ko hyia Thomas sɛ ne ti kakraka sɛ ti ni. Wɔn so awo. Wɔn so awo. Wɔn so awo. Wagya walafia. Mese mo sɛ mo dɛm aha mu yɛ mo dɛ na mo kyiri wurɔba yi nso deɛ anadwo adɔ wurɔba wonim ade korɔ ladies condom wobobɔ wura mu a na wabi ano no ɛno deɛ mompɛ dadeɛ nso ebi nhyɛ nsa ho maayewa de nnadeɛ wurawura nsa ho no nso ntee ɛne wɔbɛwo 30 ne ɛde baako ato so maam sala Berɛ a no hyia no no wayɛ deɛ adwuma. Ɛyɛ ne nso wɔ sika. Ɔyi excavator. Ɛna wo ne ne tenae no ɛdi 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 sɛn ansa na nyinsɛn aba yi. Ɛmere bɛn mu. Ebi ba ɛsɛe yɛ anaa. Ti afei na ebi aba. Kasa yi na ɛyɛ dɛn na all of a sudden ɔse wɔana osusu sɛ ɛnyɛ ɔno anaa. Na afei deɛ na asi. Yɛnkɔ mɔmee hɔ a ɔmpɛ sɛ ɔbɛkɔ. Mɔmee bɛn na mokɔ ne hɔ koraa? Yɛnkɔ me maame hɔ a ɔmpɛ sɛ ɔbɛkɔ. Yɛnkɔ me maame hɔ nso ɔmpɛ sɛ ɔbɛkɔ. Ɛnti me mehwehwɛ ne maame nua. Na wakɔ yi. Na makɔ hɔ. Maame nua no frɛ no a ɔmpɛ sɛ ɔbɛkɔ. Ah! Ɔyɛ deɛni? Ɔyɛ wasani. Na wo nso yɛ deɛni? Ɔyɛ Krɔbɔni. Krɔbɔ. Nti wo nkorɔfoɔ wɔ Gadangbe? Fa he? Mowɔ fa he? Agomanya. Agomanya. Ɛna ɔno nso ne nkurɔfoɔ no wɔfa he? Bɔɔdeɛ. Na wohyia no wei? Yɛ sɛ ɔkasa nti yaa ma brɛ maka sɛ ɔnkasa kɛsɛ ɔsɛ ɔnkasa bi so tumi ntwe aba nkɔsi ne so mo no nti ɔno ara deɛ ɔbɛyɛ ne ho no wɔyɛ asɛ ne yɛnyina ne yɛnyina kɔm ne ayɛ ne yɛtete hɔ ɛyɛ deɛ nkɔ ahyia ni Yɛnkɔ wo de yɛnkɔ mɔmi hɔ yɛnkɔ mɔmi hɔ mɔmi bɛn na obi kɔ ne hɔ asɛm sɛ yɛnte saa ba yɛn ni abere wo de yɛnkɔ mɔmi hɔ ne yɛnkɔ mɔmi hɔ Sala gye serious ne yɛnka asɛm no nyinsɛn no baeɛ no wode too n'anim sɛ wonyam ɛna ɔse yoo na ɛdeɛ na asi mede kɔtoo ne master anim sɛ ɛnyɛ ne master mpo anka ɔmma me sika mfa nkɔ hospital Nyame bo ɔmo hyɛ me Nyame bo ɔkyena mɛkɔ hospital meka bia a ɔmmua me. Na wo yɛ dɛ adwuma? Me tɔn bed sheet. Okay, wo twa bed sheet. Ɛna ɔno nso ɛyɛ excavator adwuma. Wo ne ne na ɛte dan baako mu. Na wo susu sɛ deɛ nti na ɔyɛ saa no? Because wo na wo ne ne te o, wo nim ne suban. Me susu sɛ ɛfɛ nsɛ mekɔɔ ne maame according to ne maame ketewa no. Mhm. Na ne maame ketewa kɔka sɛ Ɔbaa no ɔne ne ngyaeɛ. Yɛ kyerɛ sɛ ɔwɔ yere. Ɔbaa no ɔne ne ngyaeɛ. Mhm. Nna mehu sɛ ɔno nti na ɔmpɛ sɛ ɔde yɛ dɛn ɔde me bɛkɔ ne maame hɔ. Nti mehu no sɛ nea ɛkɔ no ɔbu me kwasea. Na ne maame no hɔ no nkɔ mfa nkɔ no nkɔ ɛwɔ dɛn? Sɛ bi a wo maame na bi a ɔno bɛkɔ akɔhu ne sɛ mo de hyie yi me ne na afa furu. Me maame no ɛnam wei nti mentumi nka nkyerɛ me sɛ nea ɛwɔ hɔ ni. Ɔmpɛ sɛ ɔbɛkɔ hɔ, enti nea ɛbaa no saa no, mintumi nkɔ, ɛnyɛ dɛn, ɛnkɔ me maame hɔ nkɔka sɛ. To ne ne tenaeɛ nyinaa no, ɔnkɔɔ, ɔnim w'abusuani bi? Ɔnim m'abusuani bi, ɔnim me nua biara. wo nso ayere kokoɔ ei ɛmaa Samson maa Goliath maa David ɛmaa Saddam Hussein fo aba wu wahyia obi Sarah sɛbi sɛbi wawo mmienu wanware wasan hyia obi the same mistake naa ɛna mo yɛ a mo nam so ɔmo sika nkɔ hospital so ɔma wo ana ebi na ɛni hɔ. Ebi wɔ hɔ ma na ɔma me. Adɛn woayɛ dɛn because w'asɛm no me deɛ mente. Ɛdeɛ na ɛbɛsi sɛ ɔne bɛrima te fine wanyen ama no na ɔma me sika nkɔ hospital me mma wo yɛnkɔ ma ɔmi menkɔ ma ɔmi ɛyɛ de adea because na abrampa mente aseɛ baabi ɛni wɔn nso a wusie firi hɔ bɛgya ni hɔ anaa wo mu no. Oh, me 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 nka asɛm fo nfa nkyerɛ. Deɛ wo a woyɛ yɛ wo ho ha no ɛm sɛ wobɛhyɛ ɔto respect kakra because the way a woyɛ wɔn ho ne w'anim no me kora a wofɛle me a wodwi wo ho saa no ɔno deɛ onya no a ɛbɛyɛ den paa ɛɛ momɛfrɛ Thomas ne mayɛ na deɛ yɛwɔ mu ani yɛaba adwuma yi kɔhyia obi Me ne obi wɔ hɔ, kɔhyiaa obi, me ne obi wɔ hɔ, ɛduru anadwo a, obiara to ne pono mu, yɛnim deɛ ɛrekɔ so wɔ hɔ. Ba woba adwuma a, yɛde sɛbesɛbe nkwaseasɛm bebree bɛbɔ w'anim. Ɛna wɔne no kɔhyɛ dan mu so, wɔamfrɛ wɔ hene ni. Wɔtoa yi, sɛ sɛɛ style bɛyi. Sala, mewa. Ah! Ɔbaa Sala. Sɛ sɛ stars a wobɛyie ama agya tɔ me ti kerenkere yi manya no koo tɔ me wode ne foto bae yɛntra ne mfiri anu Australia ewie program yi so deɛ onyame deɛ ɔyɛ ehu ebubu ba se yaa ɛna nipa mmienu na atɛste Yɛwie n'ano ada nipa fere ne nɛ nkoa ah nɛ sesei deɛ kyɛ sɛ aboro so nyame gu so nso yɛ adwuma wɔ man of faith platform so yɛfrɛ a yɛnya no munya no ɔmfa ɛnna momfa ne foto nto so ne yɛnto ne nkra bi a na obi ahu no aka kyerɛ no sɛ yɛfrɛ no oh oh tɔme ɔyɛ obi a wohwɛ a n'akoma ɔpɛ ntɔkwasɛm anaa biribi saa Na afei adɛn na ɔyɛ wo saa? Sara, adɛn na ɔyɛ wo saa? Anaa wonyim yɛ no na osuro sɛ ne yere no bɛte anaa? Saa na ne stepmom no ɔyɛ ka. Ɔne ne yere no awo nkoraa sɛn? Wɔn nso wɔfa he? Bɔ wɔn nso wɔ Kumase ɛyɛ a? Ɔmfa. Ɛyɛ bɛn? Kwan Boadu wɔ kuro bɛn so? Ghana ha yi a. Hey, sika no, agyerɛ yɛn agye kɔpɛ dan no ma no. Mm. Yɛ bra Kwan Boadu asɛn de 2000. Eti egu so deɛ bɛ apa yɛn kɔ. Kasɛ. Eti wosu hwehwɛ mu no, wahu sɛ bɛrima no ɔne ne yere no nyae. Me sɛ kya mpɔblɛm na bla no kɔɔ na na ɔnyɛ sɛ ɔbɛfa. Sɔfo Me nso me wafa. Me nsesa no ni. Ah, bɛgye ka bɛgye ka sika no ho kwenda. Ho ani. Sister wo kun ni. Ada ɔyɛ kefit ayi da letter. Oh. Noble man. Mr. Your friend is saying Thomas Jemfi. Oh, na Jemfi, na ada yi. Fa phone no wa yɛpakyɛw nyɛ boapayɛ yɛfrɛ wo a womfa nti na yɛ sɛ obi rehwɛ wo a na ɔnka nkyerɛ wo sɛ fa phone no ma yɛ why yɛpakyɛw ɔbaa yi nsɛm a ɔtoro ɔboro so no me deɛ mese menye nni because the way ɔyeyɛ yɛ ne ho no bi kura wɔ mu adeɛ nti ka wo nso woka biribi kyerɛ yɛn a na yɛate deɛ ɛkɔ so Mr. Champo. Mama. Aha, good afternoon. Good afternoon, ma. Yɛso nso wopɛ sɛ wo ne me kasa. Mepatwɔ. Yɛtie o. Mepatwɔ o. Me sister na ɛte hɔ no. Mesrɛ wo, mahwɛ wo show saa, mesrɛ wo, tu ne fo paa, bedsheet no a ɔka sɛ ɔtɔn no, bie line no fa tom, na obiara mfrɛ mbisa sɛ ɔtɔn bedsheet no anaasɛ wagyae dadaada. Wagyae bedsheet no tɔn. Wagyae tɔn, ɔnenam, bisa no, ka kyerɛ sɛ ne junior sister na ɛkasa no. Ɔse wo junior sister na ɛkasa, na ɛkyerɛ sɛ ɔnenam kwa. Bisa no sɛ ɔtɔn ade no anaasɛ ɔntɔn, yɛakasa akyerɛ no ara sɛ ɔntɔn ade. Sɛbi wofi Yaw hɔ kɔ Kojo hɔ kɔ Kwame hɔ kɔ wei hɔ a, ɛmmoa. Me mpo a meyɛ akwadaa koraa meyɛ adwuma. Wɔnyɛ adwuma biara. Ɔnyɛ adwuma biara. Mommisa no yie. Akwadaa no a ɔka no, panyin, ne papa sɛ ɔbɛfa no akɔto sukuu mu. Wo a wompɛ sɛ akwadaa no bɛkɔ, wo nso fa yɛ wofa kɔdwa. Akwadaa no nso yɛ baa. Nti wokɔ bɛnyini a, akwadaa no rehwɛ wo. Nti akwadaa no bɛnya bɛyɛ 13 anaasɛ 18 years no, wohu sɛ na akwadaa no nso astate refa w'anammɔn. Na barima no a wɔne no nyem no, wonim barima korɔ no? Ma mennim no, ɔno mpo ɔnim sɛ ɔntumi nka nkyerɛ me. Ɔwoo first born no, meka kyerɛ second born no a ɔwoo no no, ɔkɔyɛɛ family planning. Me ara na mema no kɔyɛɛ family planning. Na meka kyerɛ no sɛ ma no nwu bio. Nti nnipa deɛ sɛbi baako fa w'ani so a wode sua nyansa. Ɛna ɔbɛka kyerɛ me sɛ bɛrima no sɛ ɔnyi na ɔde ne nɛ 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 na meka kyerɛ no sɛ bɛrima no ɔnyem ne pɛ ɔbɛdware. Bɛrima no nyem ne pɛ na ɔdwane kɔɔ Kumasi. Wo na woatete wo mmɔwerɛ mu hwɛ akwadaa no saa woasan akɔ akɔnyem bio. Me maame kasa kyerɛ no nti ɔno ɔntumi nka nkyerɛ me maame. Mafrɛ me maame koraa aka akyerɛ no. Enti seesei wo frɛ a wofrɛ no, wofrɛ no korakora? Mepaakyɛw, tu ne fo ma me paa. Tu ne fo yie paa. Efi abosea. Hey! Abusua biara wɔ bi o, Deborah. Wokae? Abusua pani, abusua biara mu Deb kronom Deborah, wɔ ebi ne ewu. Wɔn ani nua, asɛm. Ɛbɛtra ase, wode bɛtra ase. Wode bɛtra ase yiyi ano na deɛ ɛwɔ ne yɛn. Because wo nua na ɛsɛ mu o. Wo nua ketewa na etutu afuo ase ma wo saa no. Wɔse wontɔn bɛɛ sheet bi a wagyae. Mepakyɛ o, mo bisa no ma me sɛ, sɛ mentɔn mentɔn adeɛ a, ɛdan a me rɛnte yɛ ɔno na ɛrɛnte dan no maa me a. Ɔka kyerɛ wo sɛ, ɔno na ɛka kyerɛ me sɛ mebɔ me ho ban no. Bisa no sɛ, sika sɛn na ɔde ma me sɛ memfa nkɔbɔ me ho ban. Na ɔsɛ akwadaa no abaayewa wanya 8 years 11 years ne papa bɛfa no a wosɛ woma ne mfa no. Menka sɛ ne papa bɛfa no o akwadaa 11 years ɔsɛ yɛmfa no kɔto boarding. Na na ayɛ dɛn. Obiara sɛ akwadaa no sua mekɔfa. 11 years boarding wɔ sua sister jama wo ni 20 wowɔ ɛyi 12 ɛyi 13 century anaa. Saa na obi aka kyerɛ me. Ɛfrɛ no sɛ. Wonim nkwadaa a yɛ start de wɔn kɔ boarding. Nea nti a ma nea nti a meka saa. Wɔsɛ akwadaa no didi w'akyi saa nkyɛn no ɔno nso astart mɛma asɛm. Mepa kyɛ ɔboa akwadaa no ɔkɔ sukuu. Ɛwɔ yi. Ɔkɔ sukuu obogɔ so. Wɔn a na hwɛ no. Mi a na mehwɛ no. Mm. Yo, na Abraham pa kasa yi. Eti. Na ɔno deɛ ɛɛ ɛɛ abusuafoɔ ɛɛ kyɛ sɛ waa wo nua paa bɛ sɛ ebusua. Ɛna ɔtutu n'afuo ase saa no. Malady duru bɛ. Yo, Awurade yɛda wo ase. Kristo. CAC Nyame yɛda wo ase. Hello. Ɛgya tɔ me. Yes sir. Maa hɛn. Yeah. Na ɛte sɛ yi. Nyame adom. Yɛfrɛ me sɔfo maame wɔ hene ni. Meyɛ adwuma wɔ Sompa TV so. Wonim sister bi yɛfrɛ no Sarah. Sarah. Ae, wɔ, le, ɔbaa no a wo ne ne twe mpena no, Sarah. Ɔbaa bi. Maame, ɛdi edin na onim sɛ yɛde frɛ wo. Sarah, lady bi aba ha sɛ wo ne ne nyem. Ma ne sika nkɔ hospital a womma no. Ɔka sɛ yɛnkɔhu n'abusuafoɔ a womfii no. Ɔte TV so resu. Ɛne sɛ yɛrefrɛ abusa sɛ ɛyɛ nokorɛ a. Anaa nyɛ wo a. Obusaa wo sɛ deɛ yi. Hello. Thomas wakate no onim deɛ ɔyɛ. Yɛ Grace fa no picture ne to so. Na ɔmo ɔmo ɔbɔ goso hɔ no nyina ɔmo hu no. Wɔnim sɛ yɛ a na ɔmo su ɔmo wɔ yerenom. Nti ɔmo pɛ. Wonya deɛ ɔkyerɛkyerɛ no ɔnkasa. Hello. Hello mommy. Ah wadaworoma lady no asɛm no a ɔka no ɔboa anaa because me deɛ mente aseɛ. Oh ɔmboa. Wɔmmoa ɛyɛ nokorɛ. Na ese yɛbɛyɛ ne dɛn ɔse doctor sɛ ɔkyena koraa ɔmmra ɔka a wo mmia no nti yɛbɛyɛ ne dɛn. Mommy me ankasa po meni meni a mewɔ site o. A meyɛ. Wowɔ site. Mewɔ bush mewɔ bush ɛɛ. Sɛnde ne sika no nkɔ hospital ɛ. Mɔmi, ayɛ sɛ pɛ sɛ wotia. Ayɛ sɛ dɛn? Yɛ machine asɛ nti mewɔ wo paa yɛ dɛn yɛhwɛ ne ayɛ na meka kyerɛ Wo machine asɛ nti ahokyerɛ kakra ba. Mhm, na me sɛ onya abotrɛ. Na ɔbaa no wohyia no no ɔyɛ deɛ adwuma? Ɔbaa no deɛ menim adwuma ɔyɛ mo. Ɔnyɛ adwuma biara. Daabi. Ɔn sɛ w'anim ayɛ wo beebee. Wɔn sɛ w'anim wodi ntorɔ. Wo nua baa ka sɛ wonyɛ adwuma ɛna woyɛ adwuma mo nenam ɛna mo mpɛ adwuma na ayɛ ana mode mo berɛ nyinaa ɛkɔto mmarima so no. Ɛmɛ. Nti ɛdeɛ adwuma na woyɛ? Ɔsɛ onim adwuma a woyɛ, ɛdeɛ adwuma? Ɔno ɔyɛ adwuma bɛn na ɔyɛ? Ɔsɛ adwuma bɛn na woyɛ? Me me ɛɛ me nua no ka sɛ me ɛfɛ ne sɛn me ntɔn adeɛ no me nenam. Eti woyɛ deɛ adwuma? Woyɛ dɛn? Afei de woyɛ cleaning. Meyɛ cleaning. Ɛwɔ company bɛn? Bogo so. Bogo so company bɛn? Mami bisa no sɛ bisa no sɛ mehu no no ɔka kyerɛ me sɛ ɔyɛ adwuma ɔka kyerɛ me sɛ ne bra sɛ ɔmmra Accra na ɔmmɛ ɔnyɛ adwuma bi wɔ ama. Wosu wohyia no na wobisaa no sɛ ɔyɛ adwuma no wokaa sɛ wopɛ adwuma ama no. Daabi ɔno na ɔse ne bra se ɔyɛ dɛn ɔnyɛ adwuma bi wɔ Accra ama no ɔno po saa na sɛ ɔse nyinsɛn no po aba sɛ dɛn ɔn na wamfa nkɔ. Eti sɛ sɛ hospital no ɔbɛyɛ dɛn na wakɔ. Hospital dɛ meba fie a mɛma ne sika na ɔde akɔ. Woba fie a ɔbɛma ne sika ama no akɔ. Yoo. Mm. Yi maame hyɛ wo life yie wate. Sister hyɛ wo life yie. Mama maka me me fɛn sɛ me ba ATS no maka ne mafa mu ne nti a me mempɛ sɛ mɛkɔ maame hɔ ma maame ehu. Ɛɛ na wei de ɔbɛyɛ dɛ de akɔ hɔ. Hwan na ɛbɛhwɛ wo? Mafa mu. Eti na wadwene wo ho biribi saa no bɔ wo ho ban. Maka ne nyinaa akyerɛ no sɛ mafa mu. Nti mempɛ sɛ biribi bɛba a yɛsan abusua ni bɛyɛ dɛn ɛbɛdidi m'atɛm bio. Saa adwuma yi a meka yi, me maame na ɔse o, ma mengyae na nkwadaa no, ma mengya nkwadaa no saa ɛnyɛ dɛn, ɛnkɔ akwantuo na menkɔyɛ adwuma, ɛngya nkwadaa no wɔ hɔ saa. Nti me nua tena hɔ nom na ɔka kyerɛ me sɛ menyɛ adwuma, ɔyɛ kokyini. Seesei right now yɛ a wobaa ha, adwuma bɛn na woyɛ? Sisi a sɛ yefunu no baeɛ no nti, ɛwɔ hɔ a na mayɛ mmerɛ nti mentumi nyɛ adwuma. Nti ese house wife. Abraham Pafɛseɛ. My lady. Asikafoɔ anyinsɛn. Ɛno bi na yi sɛ ɛkɔ so yi.